Praise the Lord, Adolfo. Onyankopɔn nhyira bebree. Na mema wakwa so de bauti ase senjumedi so. Ɛbɔ mpae so nyame nkronkron kasa ebe kasa akyerɛ yɛn ne day. Yɛda na ase bebree wɔ yɛn nkwa ho. Yɛda na ase yɛda wase Nyankopɔn wɔ nea woyɛ ma wo ma. Kɔsoara na yi ho adi kyerɛ yɛn kɔsoara na dom yɛn dada aduane a yɛbɛtumi enam so enyin wɔ honhom mu. If you are doing back from O Yesu Christo dimo. Amen. Other four ye be fair king council mefi a bruce some Adikan. It's here do you know what train in Chichemunsia Ecosia and Cron. Other four me in radia sem. Na David et to neba Solomon for say. Say na onyankopon eka. Nyankopon frɛ me kan sɛ me ba Solomon ɛna ebesi masɔre fie na ɔno ma san mo yi ne sɛ me ba sɛ ɔde ne ho bɛto me so nko ade a so bedi mahyɛdeɛ so nko ade a ɛneɛ me nso so mɛkɔ so na matrɛ na hyɛ mu na ɔbɛyɛ me dia afebɔɔ na David ɛka sansɛm ɛkyerɛ ne ba Solomon no kan sɛ ene day onyankopɔn ene me dance ni sɛ nye nyame ka kyerɛ me no maka kyerɛ na saa bre me de saa ahyɛde ma wo sɛ me nyankopɔn sɛ wo na wobesi na sɔredan na sɛ wobetimi edi no kra ama no ekosi awie a ɔno nso de wobɛyɛ ne ba prekopɛ no betre wahye mu nso hallelujah. Eno nti ehun ne so Nyankopɔn de nya opɛ ɛna ɔyɛ sɛ ɔse wo ɛna ɔpɛ sɛ woyɛ bibi ma no a obi entimi nsi ho kwan saa nso ɛna yɛn nyina sɛ yɛgyidifo yi obi bia wɔ dwumedie pɔten bi a odi amera de ne hia ne sɛ wode wo ho nyina bɛma na wode wo ho nyina to no so na David kɔ so ka sɛ me ba Solomon sua we firi me nkyɛn na dɔ Awurade wo Nyankopɔn sɛ dia wo nananom no ɛdɔ no na ɔmo som no sɛ wotumi ɛsɔre no na wokoto no a na wogye ne tum de wakoma nyinaa agye ne tum a na wode adwene a esipi sɛ mepɛ sɛ Onyame na me ne nante ɔsɛ sɛ woyɛ ne saa ɔka kyerɛ Solomon sɛ ɔyɛ ne saa Onyankopɔn a ohu akoma nyinaa mu no na onim adwen nyinaa no saa nyame no ɛna obedi aboa no nti ɔmfa na akoma nyinaa anhwehwɛ Awurade na mmom no sɛ woda ne wachi ɛde ma me Nyankopɔn a meka ne ho asɛm yi di a ɛneɛ ɔno nso so ɛbɛpo afebɔɔ ɛhɔ no na mesuro kakra no nanso ɛyɛ sɛ Onyame asɛm ka kyerɛ yɛn sɛ de ɛbɛyɛ a yɛnyɛ yɛadwen sɛ yɛyɛ nneɛma biara ne yɛbɛhu sɛ Onyankopɔn wɔ asɛm mo yie wafrɛ yɛn sɛ ɔpɛ sɛ ɔde yɛyɛ adwuma wafrɛ yɛn sɛ ɔpɛ sɛ ɛnam yɛn so na wiase ehu ne nyame ban a ɔyɛ sɛ ɔyɛ nyame a ɔte aseɛ ɛna ne ɔpɛ ɛna ɔyɛ David na ɔwɔ nneɛma a waboaboa no anka obetimi de esi Onyankopɔn fie no nanso Onyankopɔn ama ne kwan ɔsɛ wo ba Solomon a obedi wadeɛ no ɔno ɛna menam no so a mesi asɔre fie yɛbɔ mpae sɛ ebetimi ayɛ Nyankopɔn apɛde a ɛma Awurade ɛmpo yɛn na sɛ Awurade po yɛn a yɛbɛkɔ hifa ne yɛwɔkɔ Awurade po yɛn ni baabi akɔ nti yɛn tena na ne nan ase na yɛnhyɛ na taban kɛseɛ na ase na ɛnam saa yɛ so ebehu Onyankopɔn ne onyam ɛne ne kɛseyɛ Onyankopɔn nhyira wo no ndom wo na Onyankopɔn tɛ wahyɛ mu bi ekwan fanto baabi akwan yɛn da afei bɔ mmɔden na wo ne obi ɛnkyɛ asɛm no na ma yɛ kokomoto egyina hɔ na ɛkyɛ sɛ wo se yɛnkɔ so wɔ dwumadie no mu sɛ wa subscribe a Nyame nhyira bebree sɛ wasan ebetie yɛ wonya subscribe nso a ɛneɛ na bɔ mmɔden na subscribe na ɛnkyerɛ sɛ wopɛ sɛ yɛyɛ bi yɛde ka ho na Nyame ne onyam yɛ kɛseɛ kyɛ asɛm no
na twe ɔkra bi nso ma asafo Awurade. Ɛfiri sɛ ɛnom na Onyame pɛ sɛ yɛnanteɛ. Bɛɛ yɛ n'anansifoɔ wɔ asase yi so yi, n'asɛm nko ara ɛna ɛsɛ sɛ yɛyɛ daadaade a yɛde ma afoforɔ na yɛnkasa nso yɛsua. Onyame nhyɛ wo bebree wɔ Yesu Kristo din mu. Amen.